a edeba attention TV so ebusia ende eso eyeda twede mponyankopon basayado ede na adom no asanso adom ede adom ye say yemnyenu yensanso hia e attention TV so e wo YouTube ba cho so wo hwa attention TV sisi ampacho for we na fobi na ka hwa attention TV is live and I say the video abetumo e wo YouTube page so enti onko na onko hwe no nyansi ade bi elfa enfri mo abusia ne so mensa aka asofo miro e wo dem ha say ye behwehwe enkomo say ye hwe a ye say ye free ye na ye mu eba ni na ne ye aboneyefo enti da ne da no evangelists asofo pastors ye kan say prophet e ma ye ya we say na ye da ye ho so say boni de enye efise bonsam jembi e wo ho ye free bonsam jem so heaven bi e wo ho enti say ye boy ho modern ne atwe ye ho free boni ho a ye betimi akopie mo e wo paradise enti ye bisa asofo yi say boni wo ho a ade enti na da ne da so fo no so ma ye ni da ye ho so say ya ye nya boni de na boni na ye di no kra bi ni ne ewem ene ne say metima no asabe kwasia sabe jimi anas me ye nia emfata eni Kristo brano ense de wen pa ana eya ye boni ejama mbono so eye boni anas enye boni ebusia ene ho komo ana ne ye betwetwe e wa attention TV so frobi no frobi na ka chen say ye wa attention TV Facebook YouTube Twitter medical aka YouTube de no Facebook attention TV de choko ho no so a but you follow, you like, subscribe for us. Go to Twitter so you read it for us. Meeting any akusia sparkles. Mami try me home ba madam asobo for Eddie. Ebusia me das so when you bread try mami try me host ma pe e dey e buy. So we did one was a match. And you want once and I ever come. A day pa and a bonny. Now, then day and a year so for the year would not show the train say, and I there was say bonny and you. Now, bonny and no supply will not answer what I say yes, say yes, the young from so. Now you put a general son of Bonifaca or the better they are crying and Kayanko near the Apostle Samuel Oboh Donkor and the Apostle Paul and Coach Pastor Mama Papa. Yeah, I'm dear Aba. Pastor did say we didn't mean right. Okay. Pastor did say we are a book. I read Adam. And I pay and she be on it. And what yes. And I said, then I said, Papa. Okay, Papa also. Oh, Yamia, we are the D. We are the D. Apostle Samuel Oboh Donkor, Meshas here, Eddie Furu so. Yes, Bonnie, Yakasa Bonia, and no, anything. Me da so ni aba ana pray da some ka se pa na waka fa be bone de e ba kan sa de enye bone se me kan se we de digital friends na de ma oba se ono okay bone ko so no mo be enti nya de papa enti e kan bone abone ne ade a enye ancestor ni paye bone ne ade a enye sa ancestor ni paye enye sesen mo awu say e wa ade a nyame boy e ba asase so no e wa niam esese yeye ana e wa niam ensese yeye fa se aboa ni aboa e da wa bonti sa aboa pe ne yonko aboa oba onko high hotel ana non ko shawo ngo bibi enti se emwa ada wa bonte na nipa so ni nipa obi sto anim obi kiosk echi na one obi ada wo ha e bone e den na ma ye bone nipa nyesa na den na ma ye bone emwa na yesa so nipa ko yesa de anya na o ya aboa e den na ma ye bone de ma ne ye bone sa de na wo ye de u gina ya de no ye nyina wa nya sa de na wo gina ho ede ka ka chero se edem nyame boy wo hwe abode amfiti ase na onyankopon bo Adam and Eve omo mo be bi tena da de bia wo ye bia no wo ye no be bia wote onko be bi foforo enko ye sa de no enti se obi akogina da bi a ensese sebe ye ne oba hia wo ho
na oni ni hia wo hɔ a ɛyɛ bɔne de ma ne yɛ bɔne sɛ hɔ ne yɛ nya wo ne yɛ gyina ne ɔbaa hia enya hɔ ne ne ɔbaa hia yɛ ne ɔbaa hia wɔ dan na bɔnte a oni ni hia yi so ɛnyɛ obi a be hu wo ka sɛ o ɛnyɛ okay ɛnyɛ ɛno ne yɛ frɛ no ɔyɛ ade a ɛnyɛ so bɔne yɛ ade a ɛnyɛ okay so for bɔne meda watie fuina ase and anopai so bɔne yɛ ade bi a efra asese na me brother pani kan Adam na Eve ɔmo abreso ɛna bɔne hyɛ asese efra wɔ so ɛde ba Adam na Eve wa ba kan ana wɔn ba tu na odi kan ɛyɛ bɔne Cain na Abel Cain kum ne nua Abel ɛhyɛ na ɛhyɛ ase from hɔ edi santi bɔne yɛ ade a o sɛ nipa kra ɛpɛ ɛsen papa ne yɛ ɛdɛn na ma yɛ pen bɔne ɛwɔ sɛ abayɛ ade bi a abayɛ yɛn su the reason asɔfo no preach time bi asɛ yɛntwe yɛn ho mfi bɔne ho na yɛn ya heaven no yame na asɛm se sɛ wofa Yesu Kristo yɛ wokra no wagye nkwa nneɛma pa bi ɛden ɛwɔ hɔ ma enti obi bia nso a na akoma ɛdɔ bɔne no hu sɛ ɔsɛe mu no ɔkɔ nti na time bia de chi bia no yɛ kasa sɛ w'ani bɛbɔ wɔn ho so na ɔmo atwe wɔn ho afi bɔne because bɔne yɛ ade bi a nipa dɔdɔ ɛbɛka sɛ atenka ade a nipa dɔ ɛsen ade bi a atenka ade a nipa ɛdɔ ɛsen bibia ɛsen bibia sɛsen sɛ me de sɛ me yɛ bɔne well obiara wɔ ne o choose okay because o kan Bible say nia oni miame no wo mu na aten sɛ wo do ho ama Kristo a aten bo bi ani hɔ ma but wo te bɔne mu na wo nsache wadwen a aten bo hɔ ma bɔne yɛ bibi a tam bia no wadwen na adwen wo kan Galatians chapter 5 verse 19 a saa nneɛma a yɛka ho nsɛm na ɛwɔ hɔ nipa su ana sɛ ade a ɛde honam dwuma ya ma men kan sa ɛyɛ honam dwuma dun sɛ honam dwuma ina yɛ ade bi a ɛdi nipa ɛkɔ ɔsɛyɛ mu ɛne ne bɔne no ti kakra betuma honam dwuma bi a ɛdi nipa ɛkɔ ɔsɛyɛ mu ɛyɛ bɔne sɔfo ne yɛ adwen sa ɔfa ba bi no ma di atum ɛfa bi so ndi ntu asɛsɛ yɛ wɔ kwan mɛn so ma kyerɛ obu mentumi nka nkyɛn sɛ menyere ntu ɛsan sɛ wakyerɛ na adwen na ɔmo sani ɔka Galantifo woman ai 5:19 honami wade a ɔpɛ ya honami wade a ɔpɛ ye wa kurase no ye obi nsibi kurase foforo no edua pia na sɛ edua pia no ye ni beans ye ni na beans na kasa na ho no wo mo ye ehu si de wo mo no na ho keke no sɛ ka ho a ti sɛ ye bo nsuo ɛkyerɛ sɛ ɛne ne pedui anka sɛ ne pedui kanka wo de kan pedui anya hwe na ɛne ne kanti wonya de kapɛ na ne pedui ebenya ɔhaw enti ɔmonam nnwuma yɛ de ɔmonam ɔpɛ ɛyɛ ne nnwuma ɔyɛ na no ne yɛ ka sɛ me ne yɛ ka sɛ nipa bɛdɔ bɔne ɛkyɛn papa ɛyɛ dan na nipa bɛdɔ bɔne ɛkyɛn papa honam ne nnwuma no honam ya yɛde na me ne nnwuma no na de nti a na wɔka bibi sɛ asɔfoɔ ɛka ho asɛm sɛ adeɛ bi yɛ usu na yɛ nkasa wɔ ho afa nkyerɛ wo sɛ usui enye usui emmoa ɛsɛ sɛ wogya sɛ suban na wo fa suban foforo anyɛ sa daakye ɛde ɔha bɛbrɛ ɛno ɛna ma asɔfoɔ de bi aka ho asɛm sɛ na bɛyɛ onipa ni bɛba ne ho so na obehu sɛ adeɛ yɛ ayɛ kasa minja manhwɛ yi adakoro na makɔtɔ owu makɔtɔ enguasiem makɔtɔ atitibia ɛmfa mmoa ɛmfa mbrɛme nti ɛsɛ bi dan ɛno na ama asɔfoɔ ebi so ayɛ ka ho asɛm nti sɛ anka yɛ ka ho asɛm ɛna wɔn sɛ Onyankopɔn kasa dɔɔyɛ na nyame ne dɔɔyɛ no ɛno na ɔde ama asɔfoɔ sɛ monfa saa ɔdɔ no nkyerɛkyerɛ nti wo do bi a ɛna ɔyɛ adeɛ nya ɔbɛka ɔndɔ no a ɔnyɛ na adeɛ ɔnkɔ ne baabi adano a nana yamampani ɔde saa ɛsɛ da yi deɛ so na state of nation address ba ka mo da be yi levi mo
anya soja for dim labi amo electronic levy ayo o de sa de ba on say penasem nti egusu a ya ka bi ya penasem a ya nka mo an say ebutu no ankasa so o penasem nti na enti de ya ka bi e how nti na wo ka dabi nya ha me e how oh ma because e how akwamede wo na akwamede me akwamede me ebiane sika chen wo me ka cho se coffee dia me mpa wasem it has ade na ono de aba no that e be ha no senya kwa sabi okwa o mebie mu a anka be ana anka be bie mu a anka be ha no so na wa na ode na sha ho chire na baka chanse wa ma na ho chire na wo se boa me a obeboa amo ani disi se yo to ya tem na wa chichere wo ne ma ntume nso ana se sa pa cho be so ame wa bra didi na tem on hwe no po o de ba fa be bia ja wa nya kwa ba so aso no enti wonami abaye ade bi a awusu no on se me bra kan se Adam woma eye boni ba kukum ni good na ma kan se mi pense ye wo awo ntoto aso ade yo se me kum bi a me kum no na nya de papa na maye enti ma sefo Ebesia Lamentation chapter 5 I say ejana ma ye bone no woni ho na mo na mo tua wona mu ye so ka enti ne ode ye ba asase so a na ye nyina hye na say Adam and Eve no eda na wo ye wona bra so na bone edidi abedu ye so enti ye generation akwa bibi tisa no me because nya ko ka tera won sa mama nya bone ade we fa sanka we ma yesi ana obi foforo so ka tera won sa enya no kore monye ana wo yes a nti wo yes a na afi de ekwaye bone de ma bone ni ma na wo gusu a wo e be say David so bia kan say bone me na me na nyisi me na bone me na ye wo me nti na just ya wusu ade abusia bi oba wo ye dan o ma ni wi wo ye dan o ma ni wi a generational ye generation sa na wo mo janu mu wo mo janu ya wa yale bi o mo fe na tware sa wo abusia mu a eye dan a obi so benye wasa ya de ansa dan e be sa pie be foforo e be sa ya de a na mogye no mu saa na eko okay so ati ase na nsen me baba ko e ho anu ati ato apa de no mpa yesa ana urade twa ma adwum esi so se sen na sasa wo ye because ade na ekoso no ohun se wo yere busuam ebi wo ho ana be sha ase afide me di ho nkomo kire me nua no ma asofo a wo so we nim ono yame adom sa de na be fere me ba no so na esanse ye ebusuam ade enti wo ye de ha ebe pie enti bone de ye ebusuam ade yo sana bone ye ebusuam ade yo from abode fiti ase na bone sha ase na ye wo enti ebenya branches nkorabata hodo bebere obi de de afa koke side obi de de afa wi side tramon side obi de de adwamama side obi krono side enti bone ne se de nyini o bone nyini cha Ghana bone e be nyini papa wo ya na setinam enti yentumi nya betumi aka so obi na asase so aka so no nya bone okay obi aya bone eno na ama so for ye nya adwuma nka so for bi nya adwuma ya kasa fa bone hu ya kasa tia bone ye tu ni pafufa bone hu se ye nja ama aboa ye yan kwanda ye bi do asase so okay sana me hono because of Paul ya bi enkofo tai bisa asembisa bisa ya say bonimu ana yawo ye na yawo akola be ye 1 week ana 3 days won aba wi asimu na fofia ntwanta na me asanfa na ade ni bisa akola ye ho na amaka se obi a won shebre okay na akwada when do the time dia 1 week or 2 weeks we film no ene de e ho no wanyamense because bi o mu a mama kan se bi o mu a eye ne na eja no ana ma otu bi na nkoyie asase so no ye frɛ bi se duabo okay ene wo ho and spiritual we no other side no ho na physical we no so until se ye konsunsun mu na ma me ne papa no enye bibia ede ho asotwe bebre ona nkasa ma me na na se ne ba na ne kunu a na akoda ne fida ofimu da ata me ne dia ene wo nyame nse
na say eno no obi enu kwan say obejeje na me sam bi say wo asobo for mo ye bone asobo for ye bone because eya say na mo gina popeta na bone nyu evangelist bi kwade o mo kan la eya ahomete obehu evangelist pa na o twa boy ono be gina bonten aka kire o say o twa boy enye o twa tia enye asobo for mo ye bone kwan menso na mo ye bone well bible say nia o gina ho no onhwe yi no anhwe ase then so for na ye preaching more na bia efa ya ye because me preach ya yes me gina ho na me kan ya me asem nti me wie no bible say ende pampo yankopon ni waso ntumago nti bia wa dwan wo badwan mususuan obesusuan na wana mo bia obetu no ede bone ebre woni pedua wodi wonim but true preaching na nsam na nyame fa wo so kan etum deliver wan kasa if you bone mu nti o kasa sofu gina ho a nyame o gina pulpit ya different okay o si femu a different because o gina ho a nyame homa ahya ne ma o de kasa o de deliverance o de bibia o hya nkom all right but o sanya anaso o wie opon